Enya Sompa 93.1 FM Sunye Ebusuafo anwumre epreso ensem bebre ne aboa no akan diemu ya yede ba besomu Sompa 98.9 wonum su ekuramu se twetwe kase poi ensem wadidi animu bi enie wowura dampare wakopiemu wankran opera square guta eneyi wonu majadifo atoto wo musuto mu ne yetie efri kwada so enye de akwansia biasi na yede husam ebrewo driver union so awodwo ene was wafa wa shaka kobedi husam so ekwa akoye meeting sanse hentiade opesi opejam ene anopa na bra ye bom amane efri enkramantam no fa yenwan madwadifo atoto on shops no mu no yebeko sunwane akohwe ne efri hoba enipa empem duba ko anwoche aduanunum ene yede wonu nyina fa veti mu ebeto wonu so aba ene disi amanyokuom kasamafo edema oman mranimfo enkabom kro lawyer Xavier Kuji wone nsɛmtwerɛfo di nkɔmɔ a yɛde mu asɛm ebrew Soil Research Institute Kumase wɔnom ayɛ wɔn afiafi nhyiamu de toso aduasamiensa ensɛm bebre enegu apono so a nyame yadom asɛm mara asɛm adwa no enya free won dwumadi ase a obebubo hu no ahwɛ sɛ ɛya na ja wagya to mu yesi ani papi ya adwensi enka sem papanfo ma Ghana esidi ne ho no sɛ kwanfo boni sɛ kurom a wɔtim nyame yadom a ɛkyena na yɛmba yɛwɔ faase ne anuankuma a wɔtwerɛ bi yisi nsɔhwɛ no ɛde nsɔhwɛ no ɛba na wieyɛ na nkontabuo pa ye free asen north ho no mo ba no nkodai tewaso afutu akwabodi amagana for se menopause se chi obi enye bayiboni wei ni kasebo ade bremu ni de ne anwumre yi wakenka fo ye mienu wo yin ni amakrancha dazo asofo ma mi premani mene nana kwabena kese enne yeda so de yi guta members enkran pumpuni mantemu so se wono betoto wo musuto mu sanse de esidi no ene dollar ne kono emwa o mine sika ne musunsum flesh ne so wo mu kiremu a eno so mo wo no dwumadie eno nti watotom wo my process inspector general Dr. George Akufu Dampare ko piemu e wo pra square e kokohwe se de dwumadie no e koso okoya mpa ebinum atoto so to danum na ebi nso se yentum ne obi na etoduane ama wo ne wo madie to am de wo be koso aye adwuma eno na nam soma process sign dia futu emu oden e de ama wonum se wo be koso a aboja pade ene niam nyina dan so enho eban na se ye kasai no basa ye bi entumi mai se dollar no se wudi sidi ne koto de age se sidi no mako duba ko ena wonso ubenya ora IGP bra na wokasa e wo pampo ho no ya chiribi where everybody has the right, as long as it's within the law, to make individual or collective decisions. And when even collective decisions are made and individuals have dissenting opinion, they also have the right to opt out and do whatever they want, as long as it's within the law. So when, with all your issues that you raised, with the meetings and the engagement you had, you came to the final determination that you want to close your shops. As security, law enforcement agency, and the least security agency in the country internally, we thought across the country we need to do officers for them to see to it that if you have closed your shop, people are protecting the shop so that nobody will break into it and take it over. And if any one of them think that they also want to open their shop, they also open their shop, and police will also give them the protection to assure them that nobody will come and take their things from them or attack them one way or the other. So that at the end of the day, those who want to close their shop, they have the freedom to close their shop. So that those who have opened their shop cannot force those who have closed their shop to open their shop. Neither can those who have closed their shop also force those who have opened their shop to close it, because of the dynamics of what our democratic dispensation, more importantly, the right of each individual to behave as long as it's within the contract. So it is on the strength of that my colleagues and I across the country deploy sufficiently in all the towns for as long as Way wa my process sign Dr. George Akufu Dampare. Ye to answer no so na yeda so aginamu ewo kumase ha se ye kwada so. Nia ye tie efri ho e kire se akwansia bi asi
ya akwanhyia na asie no ha dwen yie pa yene odanseni a efe ne se nana yaw akuoko edi enkomani ahwe obetimi aboa yen na de asie nyina so ame hunu nana yaw awrade asomdwe nka wo hello me pa cho we de mesro kranye nanani eye eyewitness na asomisi ya wo ho ana me ko yo me ba cho na ekoba ne sen ja anyimre ya enka wi shemu me ye adwuma wo Sompa 93.1 oba bi na ye adwuma na me ne ye ye ho no ma de tie ane se ase dede bi ye tepan na se ye nyina ye pie ye atonso na se aha no light no de ne nyina ko off ye pie na ye care bia for tank akesi mienu ewa na ye light no wires no na ko cross kwan no ekọ complex soja lie honum no Assemblies of God bi wo ho enti wires na across kwan no na say wo fam kakra na tank 3.1 enti car no du honum no na eso wires no mu na etwe enti po ba ko na esibo nsu du wo honum a tibo nsu no honum na po ba ko esi concrete wire no bi enti ba na sa na etwe po no ma po no ye de ebuye amreso na bo nso for ma horo cars menu ba ko ye Honda lunta na ba ko so ye TD ye trotro ibi enti no ma ekohwe car menu no eso ndi trotro no de ese pa akra mo echen ye Honda na trotro na obi enta na cars wo mo horo cars no bo nso for no boy ba ko na wo ndi do hu ya no se ade na sia de ma ono kura no do nyame adumunti wa mpra ayibia ye serious sa na basi kakra na etwitwiye de ma omo rashe ye ko twe no frika no already ne de na nshara nyi serious bia na one nam ho no nsie enti ya na afi na yisegifo eba ho omo se ade na isi no nye yiketwa sa no omo be yi wires no afrika so so a omo yi bia ka no afrika no amu hwese echina nyame ya duma mu beba na amu ababa behwe amaye Sompa 93.1 ka no so a okay me mfan se esi beye 4 yes anyumire ya do hwe be mi ni kakra ni anyumire ya mfan se beye 520 mu honum na NSC me pa cho dai na eba na sare nu se nkane ho asem na yekan ahoma nso ho asem na yekan power wom jan anto ba bia ma anse obi ade de okay the minimum say me to say no say there is for your omo wire no e say omo wire no bi say the BBC at once is anu power no kate enti no says anu cables no atetete a ebi ma tete free so kura ebi ma tete mienu mi ade enti hwe wono mo sa no de ama eja bia anto ade ehu ya ne say ahanum nyina e for off na say wa nyina ko twi anu a tanks ahodo ogum tank 10 we ya wo de nam kuro mu pa no so ofiri hin no wo kwan le pa cho o say me say the driver na no twi anu a sa tanks Sompa 93.1 sa ne ma we nyina ba wada roma no so ofiri hin na wo kwan Sompa 93.1 ai e wa no se me ka se na ye wo isa na e tie se wo twem o twem de ade no si dede no si sa no ma na ma ye pie na wo no ofiri complex side horum na ebesina kosofo lai na obesina kosofo lai kwano e complex soja for no na ofiri soja for no wono kwano so na eba na ni kire sofo lai ndi ya nkaza na ye nimba bia wo ko ndi ba asa no omoro ahye no ma oro ye senka wo ko okope ba bia pake na ye de ye hu sa se dwane na wo ba dwane ndi ma Sompa 93.1 omo ero ahye no se on pake ndi ma omo chi no gina no esi amena o kaza ka no ya cheno esi wono mu omuno driver no akasa ndise mi nimba bia driver no wo sisi ya abaka no de esi wo sisi ya driver no kwa na take no na nko ko kan driver asan ba no sa no de rush ko no samre na ma rush ai boys na wo bo so mo ne omo mo around na rush no ama ya pack car no yimi ankasa de me call the driver no man hunu driver no say
oni anaza na nipa do no mtita no me man ba me ko na ya ma wa packet ba bia omo no akasaba me man kasa na nie ngu da ba no me na wasimia ya da sepa why me pa che yo okay dance ni bi abu mama ne odi amaye ye to akase bone so na asoya ka hun semsem so Ministry of Transport say ya kase ni driver unions awudo ni nyina dai kwa koshia titru ni GPRTU one me frase a wonu go su get trace o mo betu henti adiem sanse petrol ni diesel bo no ejina 15 liter 13 liter wo mutumi nya dwuma wuo sa koba sa na dia ho kire pa na dia ba no mo krakran wonu mani no chese ne ko mo anya wiebe hamunche mo no aduasa anasa duanan ena wo mo pe na semu afa na ebobo bantiri e bepie mu bia no ye be mo so ate ene anopa no e ba no ana yeti aso e de kire mo se ye ena anopa yi ana ye bo mama ne se ye nua be ma kwadwo baafo ato ye nkra e de afiri enkramantam no mu kire se na no ada de si e wo kumase no ebi nso asi e wo enkramantam emu ne nyina no e ye tax ho sansam a adehye no etrese egu o madwuma no wo hwe o man ni sika na afa so dollar no a ekwan ya dantamu no ekwan no wadodo nti basa na se wo ye business bi kura no a se wo da ho ba bia ya enan ya tese akoya Sompa ewo o man yi mu ya na no ada kura no nhyiamude bebre ekoso ewo kumase saa so na ekoso ewo enkramantam no mu na so no na akoya saa no na yese da bi ena me yenko sunwane so na yenkohwe yenuanom 98.9 so tisi krom ebusabusa amanfo a woni awo CBD honom busabusa mo se na dan asade ye munuanom a ejamatutu on stores no e won kramanta no mo de asem abiebie ya mo ye business bo ye no ye nte ne saa o ye nte dan te ne masa wo musa sika sam ne ade no na obi e ka ho asem na so ha se no ase ye ne ye shada enya ala no bi asa se sei na si e won kramanta mo na yenuanom bi bra o ne bi de fo ne din komo no nsam ye no de ma wo puo no meka ho bi na me me ntira fie makom ne memba ya to lol fem o ya to patrom o da bia meba nsa za ba han store na metim mama na metina fie ya to patrom ne ade ade a emmoa me mfa mani nka se nto aban so sa aban da ye ewo ba bia mani ba bia ya den di so o tira fie ka se ya to ne mam tu se o ma wa na wo hawo awo satam bia wo mra na wo baso atimi anya mpuntu akọ manim dia me dia menim no me ya no pay na metini news say bisa ya den e koso se bia ko bi ba me nchen mi bedi nko manka bia me shin ka me mu ye den aji but se obi ama me nchen me bedi nko sa ntra no me bi sto well ni se na se wi asa ye den me so me adwuma me ne me ma no ade didi ku enti ama ne ya ma be bia de ebedi no enye easy sa ene no so ama ya ba be bi se e bi nya kakra na ye so ko didi wei eye adwadifobia woni yenuanom Sompa 98.9 FM didi nkomo ewo sunwane a wode brɛ yɛ Ora Johnson yesiedun katia yo ye twetwefo pani de mani di si amanyoko ekiremu a enipa empimdu nwotwe dubako anwotwe aduonunum 11825 yedu om nyina afa veti mu awi a ese yeto wonum so apa eni di si amanyoko anhyehyɛ ye 22nd and 23rd October ya consuency abaton pesua wodo so wo ba beto apa positions a wo to so aba no empim so anso aduonu nwotwe 7728 na wane sentwafo atwetwe nkomo sa abato na mu beda wo pipia da susu se bibi wonti ase no wo kwan ese so ofa so wo mpe ye boye ene ema bobia ahobo ayaye NDC former mapa ya kle wo mo a wo mo begyina abato yi wo mo dodo eye empim dubako ahemwotwe aduonunum 11,825 candidates ya clear wo say wo mo begina ami ato wo so aba in all the 276 constituencies enunti befa kwanya iso ayagina party nu nyina anamu ama omo a memreda ene kwasieda bekwa akoto constituency abano ye shiramu kuse sade be ya abato no ebe koboko na oye nebia mam wei ayo twetwefo pani Yera Johnson esiedun katia omaimu emranimfo no wo mo ekuo ye fra no Ghana Bar Association
na achiamehene edema womo eye lawyer Xavier Kuji wono na wone Sompa kase edi nkomo na yebusa ne se papa ba bi edu ne ye ka ne se no so o ba bi ye ka ne de ye ka ne boko enesen ebra so sa Supreme Court judges ahodo ya aban no tumi ma no kwan se otimbo wondi no ebra so se ye de ensese ne niema bi atu hu ye pa efiri se anya ne sa no a ebi ya aban eba obebo ni pa ofrodin na edom no kwa na ekoso judges ahodo no ba ne sa na adoso dodo nti ono de ensusu ye pa ene ode ba se nka anya bia kra no judges ahodo ye aban be wo mudin no e depend cases ahodo ye wo ho ene ba bia ye duru empo ye constitution ne ma bi wo ho mo se hwe na ye tre ne ma bi kakra e de fa ho se ba ye betima tiase kwantempo no so na ye timi akoya nim ne ensusu ye mu no ho kire se e be ya nka anya bia kwa be se dunsia dunso ho no de enkanya bad sa nti e possible because say nya agree say bia 15 and 16 no and this will be called retirement among the 15 and 60 and 90 number agree as a nation no and one so replace and one see and na see no ceiling dey ni ho and will be betima ba ka say even though practice no say so be called retirement and say bi obi and the person replace ya already betima ka say as for me no apart from that me person me appointing more because a man no man me kwan na obi antimi yin hwe and the see no imagine is going forward in the future. It is true, sir. Supreme Court the highest appellate court, and a lot more cases to appeal. Now, so say who was silly and just a multi-media mano, and the answer I be silly. I just say who you might do I call say na a bet idea. Answer I please silly. It doesn't have to be a one-man decision. Because we have my way to a constitutional review process. But me, my own say, as a nation, we are not even committed to consider it. Why do I say this? Every time we hear these things on platforms, political platforms, from some report, you know, say that's all that. Why they say we have to take a bold step as a nation. Supreme Court say no, a policy court. And you're careful. I'll be better abuse. As I've said, because that's what man will say. Election petitions. Those are cases that are tainted political. And I'll be comfortable. I don't see conflict of interest because you must see na judge Eba na obi beko retirement only so be appointed that number no on to me beyond silly. So far that is what they are doing practically. But the point is that there is an avenue so bet to talk as a media apart from this no man quantity after appointing those who are due for a replacement for those who are due for retirement. If them you appointing more obi antimi because still in the so I think that 16-17 should be fine to me. We kasama for Edema Ghana Bar Association lawyer Xavier Kuji. Director Wadasoa Research Institute ano Kumase Dr. Edward Yabua and workers says no kwasem ni wo mu asoye no ayadwuma so papa atiti nipa conferences and workshops awodo a won ma ye de edutwam wose de enche kora wo ye bie Administrators Association of Ghana Delegate Conference the neto so started graduation ceremony 2021 World Soil Day Ghana chapter and also yade a won ye na ni nyina mu no what entity edema and now why KNUST African Plant Nutrition Institute Morocco ene oni nuanu makeka kan abrochie ma wodo so University of Eastern Finland woman nyina adwumadie woba be ye bi workshop no ekọ so kama ma obi ade na experience a wanya so ede eba ye na wo say wo pese soil no ebe ye ensiachiri bank sie ye beboa ama obi piada abeje ntete afiri mu no obe hia se ebe asase ye yensu wensuwa ene ye nuane ene o my Ghana kwa na wiase enyina Professor Makia Atweneboana, you are Director Water Research Institute. On also Kasai say, Council no, Edumedia wo ye nyina, so obedi dromonim. Na wabayan tetia dia fagadam say ya, ye tunu wo mayi mu no. Sabino, ebeji won mo wanko ade a. Owie na Professor ya wo say atwebune ya kan to aso. So ma ya research bebre. Wo bra no ne so mpetwetwe nkomo. E wo gadam say ho, yensu a ye say no, sunsanso bone ye de beba. Wa ye befamu enunti wo de wo gina ho se aban no wo ne be kampom akon edigalam se so enkunim. The president no am making a lot of effort through this. Then said the land, each land even though president the government is overall person in charge, but the chiefs no are one more the very localities where the mining
activities are ongoing. Womu and the owners of the land. And I think one thing that is very important, even before even somebody is assigned a land, an area to mine, it must be a collaboration between the government and the chiefs. So if the chiefs are fully aware that this has been located to allotted to a particular company, then when they are working together, because when they go, they also inform them, so even the people themselves will also be aware. And I think in that case, even the chiefs together with their elders and also together with the citizen can even form a local police where they will be in the position to know that this place is allocated to this person. Now, when you know that these people places are located, the people are aware. Then BBR steps be also put in place, because you know, sir, so we mining in an area, you have to reclaim the mine, the land. Now, what they can do, they can even say that after mining a particular area, let's say 1 acre or maybe half an acre, before you proceed to the next level, also reclaim. Now, even in terms of reclamation, sometimes what happens is that some money is being asked for those miners to put in place, so that in case they fail to reclaim, this money is given out. But all this arrangement must be a collaboration between the government and the chiefs and the people in that area. And I believe, sir, when it's done and the chiefs are aware, sir, Mr. A, B, and C near Nabaland also. Once the people report, and that they have to report to the chiefs and the people, so the people know these people are aware, are over there. And this one more there, any mess biano, those people are responsible. Once in work that they must have a plan. Professor Yao Ose Achinibuana, Director with Jinemu Water Research Institute, and one is from Passenger for Echechen Command. Ye Kwagana, Embarasabetamu. De Washa, Edim Como, Ebamania, Ewa Marasabetamu ho, Ewa Ghana, Edim one, Yama Mikit Ado. Now, I don't know what they can't attend about a mountain so. Mammy asked some woman say, Yamiya Adomua, enter. Marasabedano assign esas ye pese de omo ahomejemu na nyame ya adomo a adwoda bosume de toso aduonu enum ana obefiri adwuma se ensam bebre ene nsusuye bebre na wakurucha gu nkrata so a ya fe ne se bill ya abeduru ho nyame ya adomo a obaye hu adwuma so nya ye hu adwuma wie na se wagetumu a afe na abaye emra yeso nya enim se omampane his excellency na adodankwa ekufuado ekokese ene wasuai ewo wone a woye amamudwuma enamra kwa so no enti papa no nani abere wo saa kwa no pa ya ne nyina nso ye nsam a eka ho bie na ye pese ye din komo bebere anwumere na ye sade enema esi etie na ensusuo ni bia nyame ya adomo ampanifo kwatrase a won betimi ahwa agya tumu no edoso na ye nim komo kakra na ye sade enema esi tie akoya amamudwuma enemu enkomoboyi na anwumere ye ni owura kwadwo pepra wo ye president adema concern small scale mining na ye ni no edi enkoma hwesa de enema esitie opa ne ye da sem wadwo eni amejo so na wa pom che say ne ye tie ne say nyame ya adwomo a edwoda ya edi ya nemu mara se dwafo no ekwa atenase a amanamdwuma ya moja no enema gu nkrata so a won be bobo hu ahwe na mo de enema gu akwamu se be ye kwampa ye nyina be fa so a yensu a ye se ne betuma ye de afiri ho minim eye ne gisem anasa stela no enema be kakra wo se ye dwendwere ho me de din ka ma minchia weti for na minchia small scale mining ni bia weti mi as a matter of 3.1 yenim de aban e de egu nkrata so ena yenim this time around bill crow aban result pass it because yenim say it me amend mana to 2019 yenim say no na ye nyina ye de ye use problem is about enforcement na enforcement say ekoku anase aban ankran na also mo hwese adwuma ne ye ni ye eno na atosin kakra enti no ye nim de be ma aban asade be ofofo asakoto parliament yes am pass and sanka bibi sa we were expecting say aban ye nyina betena se
na nka yehu ade pɔte a ebetumi aboa na yedwuma no etumi ahwɛ na yɛyɛ ne yie but bibi sa amaso enye sɛ media fo kora na ɛka nka yenim bill pɔte a yɛpɛ sɛ pass say sanka me fa say aban na kura ne mu susu bibi ho ansa na saa bill ebe to parliament ya nyame yadom adwada ya enka edi ade na nka mu gidi se eye mu susu ye pa enka ka saa bill ho anka mo pepa 3.1 as a matter of fact bibi a ho dada nti yenim ade foforo a isi ano ɛwɔ sɛ yɛ sa akɔka bi ma na sɛ ɛwɔ sɛ yɛ bi emra no ne sɛ China ni yɛ kyewa obetua over 2 million Ghana cedis ana bekom 25 years Ghana ni so yɛ kyewa sɛ yɛ galamsey 15 years to 20 years na yɛ find 1.2 ana 120,000 enti no sɛ adeɛ wei ɛwɔ hɔ dada na yɛntumi enforce yɛ na ama yɛn nsuo ne yɛn sa ase sɛ I don't think so bibi foforo bi a wo mo sɛ yɛ empower state agencies na eyo mo say dey so me boa na yetumi etu saa galamsey ni so sa enti say abai de foforo bibi ba foforo na afini esa kopase ewo mbre mu a ene na twetwe aso kakra nka abai ntumi ni ehia ma yeti ase yi a ebi mpo na nka ebeka ze bia o mfa bibi nka wana so nyi bibi fam but yenim na on say bia parliament very you know we will not be able to attest on the fact in say aban person or you we and as BBC. Dear yatie ne say aban no next step a person will take ne say what dey ahemfo no ba be hyemu efi say ye wo gidie ya eda ho say ahemfo na nsase ne ye wo mo de ntie ntimi nya adwuma wa asase a na bi so abra wo hena sema say na so wo benten nim ho hwe would you say no so enye the best on the part of the government? I think say no ahemfo na involved already. Inti enim de on pesa ahemfo no ye bim. Because say ye approve license no ma okra na before that in the 21 day publication. Ama akokro ni so manana ma bobo ho. So muni asem ka dia eno no ansa na about video license. As Omoka say Omompene and for that matter 1 or 2 reasons you know, they will not accept say video license now. And secondly, you know, say we our license in the Kwabesa cost 2 lands for now what me ako now ako ye now what me ajo nkata as 2 lands in say na nanom na almost benefited. It's no enim de minister person de shame bi ma ebe na nanom ebe she na nanom kintrin say abi de abade o license ama wi ajo ko na nanom wona akọ je license eba ne sa na the corruption ni nyuma bebre beba ansha emboaye Mr. Bra yan komo no say uhunu no say aban no kon ya wasuaye ewo galamsey so no ana say illegal mining so no practically no uhunu say ebetimi aye adwuma ana say eye ano ka keke ne ye ka no I feel say practically ni de be ye ayewi but emboaye nyina say you tried the same approach in Namwa. You know, say the same thing. Who say God the boy. You know, this approach I find there, but it will be the same one in a different bottle. 3.1. Sompa 3.1. And to you, no, dear no suggest I would use and bet me aboa. If say first one and they come why near. Second step, we use a method and then they first will bet me aboa. Yet me supported the government. I think say it should be a bottom-up approach. It should involve the communities. It should engage the dissect. And the bit me a boy. They say MMDC is in the Virginia Galamsey no allegedly omo and you know Saudi way and Koswa. And I say Saudi way Koswa. Whether Bra Galamsey no kono access. We have a plan. You so better, Bibiani, a besan babium. That's fine. I mean, Papa. Over a prior president, the mark concerns small scale mining. One I didn't come out and enumerate. Yet, Wakasia Bono Eswa. Na ye programu ewani PP amanyokwa wonu na edi adie na deputy director of communication no Ernest Usubempa and worker saying say nipa bia ye kasa fie sidi no egu sidi nanimu asese ne sidi na enya wase no kura bia de no ewomu
na bibire mu no ya de niam egu nsane ni ana esidi no eni sika ne ho den etoso emiensa emfa ho se ne America dollar no ye beka se nei wuyi dollar no na se wo de koje sidi ni dia 12 cedi 50 pesos sa ne binu mo eton no na nsu ni nyina mu no sidi ni gusu ada ya ukura na ho den mu tini pa bia ehye kan sama kase se ri begu sidi na ni mu ase no nukura bi ni wewom wo rene so usu be mpasa wo de wabon no ye gogo kake na koko cheke ubonsa bibire mu anom Tunisia for dinner any Liberian dinner and one more den cha o my Ghana city no ni na di adanse pefe se ewom sa America dollar na gura gina de na so city no wo konanim ya bo ye homodin bia adanse e benya wura ene so usu be mpa bo papo ne na twetwe nkomo ne so ne koto danfufuro su asaya na sante e bo agusa wo buso ahoma ne yenya no a wo be kire mu a kire yin ene yenko enwuma suamu nyame ya domo kina na ye ma no ne ye nuan kuma no wode ensohwe no nyina eba na wieye na junior high nkoda hu asem ana ye kan ne science na ye fa kire adin komo kakra busa se enkontabuo ben ene womu na ene ye de ne kire mu ewo asen of mansin mu na wode woni kire ewo asen of mansin mu apani kwantrafo a wo hwe enwuma suamu nsam so eye owura yire Juliet Otame Boaten wono na wade nkontabuo ama Sompa ka se munye na montia mu ma amansa nyina entemonka na sam ene se enso hen ba bia nkura no try e fra ho se sentence no maako ensia ana okoye na ebere wakọ no okura ne calculator ene ne pen ena afenso ni people hen moto amu na we no wade maaye wo kire se enkoda na tro so hwe no emu maako edubaako yanka bo okura na yebo a first level no omonyem etosu bia nso no enkura ne bia tro so hwe no so se wo tro first paragraph ni wie pe na ne nufu mu aye dudu na asese gese otumi ka badua na se ma ne maame ade akura ne ma no manunum nyesa ne nufu nso mesa na taade ne pipa nyina na akwa na konum a ansa na wasaba ebia mu nso no enkoda ya etron so hwe no emu maako edunkro de ubo ne din yes absent ubo yaudin yes absent ubo kwaku din yes absent yenti owuraire you say ebiso afefu maako dibaako ena na enyim ena omuso a nyame adom omo awa form ma afom hone omo omo dibaako ufa bibo sekito ma metro social eye edu 19 which is on a higher side nyame na emofa no na metro basoti ngonso mo famiensa Beku dieno so a mucho asko no mufra mensa jase akonfo de fo mbetro jase nipa nyemu na amba asen person so nipa mensa oduma sidie obia bae ehwede ntia oma mbetro mpa yese enedie enka ebimia omeni na omumra emetro ebise de obenya dia ubenya school ako eno ne yetutu so omumra no omumra emetro so she tamu kunye bia yemfantu mufra no me awofo ne kumaye se omadisia addition mbesia eni obudachi enti yesra omu bibia ne face obi kwa emo metro social eni ya etwa edigu ye eye asen of mensin mu pani kwankyera fo hwe ngoma sua nsam so wogura yire Juliet Otame Boaten yo ye free watami duani mu ne yabo wura mu nsam fufuro mu a asen fo su ena aba beto dwafuto de akwa magana fo se menuposo eye ebiaye bia e man nyina da betumi afamu bie na wom kasemu wo St Francis Xavier Hospital Dr. Juventus Arthur en wo say e man nyidru ye mpani fie so na se wo twabra no a sunsanso bebre na wahunu ahohihie wom kasakasa wom ebim si secret bi nya te seke alodu bi dia efro popo kwaba sa pe ni e frase ni e bone baye na atore de ifo ni e kan sama kase wo se ebra so Ghana for betwe ho afrisa ensem ni nyina ho na ye gina bia wo ba bia ebefam bi ade a nyankopon ankasa ahihye ede bo ye ho ban a ne wo se enye omo fault na mo eyo omo body no omo nipadua no mu nyame bi insatre bi ntina aba ne saa ebema ye hu ni se omo ye nipa omo ye impanyinfo omo nye nkwada mesi ana se menana within fiesen we did bro 15 years menana oye abayiwa no not saying say na not here they be no ntesa
eti adenti na sisi wa ba ba yesa ese obi sa ho ende menopause so enye beyi wa obi sa na wonen beden ebetna. And the first thing say once I want to notice say hand bebre no obetumi to no say yen call doctor ho ne yen hwe say wo de how too much obetumi ama wondro bia ebeboa wa no ba so etumi be bo the best way say ye twibe mo kra na eboa omomo because part of their management boni obi bi of friend no cognitive behavioral therapy and just say eno no ye di acheche odose masrese try say ye be manipa na ni age obi enu a ne ni age a ne bufu ntem obi enu so wo sika ne buta fu ntem nyama no na ese ye tweben omomom ye hu ni sa na ose ye tweben omomom ne emo mo ni je osi show na di na wa o show ndo paso ne fu anema no na no because no to na wo so ho beto no ena o ka se we mpa the modern na ye nyo pe sa ade ye tunkusia wo ba mu ya afie tunkusia ya no aso no produce hormones ya efe ni estrogen ena ye emba hormones into wodu sa level na untumi tunkusia no estrogen so eba form the estrogen level na eba form a eno na ekofa sa isunsan so na ba because estrogen no a very very important hormone ema nipa brain cells into estrogen sa se ekoform a adwene so start se react ena estrogen ya so ehiyama collagen ena ewo your skin mu ena ewo your dompe mu into no so ba form eba affect skin affect bones no estrogen ya so my sense so affect heart no because our functions our heart and so baba nia atiso na entumi enfidi u brain ni ye no ho na ma enyema bia te say doni beka say mood swings Dr. Juventus ata ene yetene kasa no kasafa ya maame ne papa nom druwa bia si mema ne de ne andropos na kire sa atia fa so no ya kwa na ya ni guta mpanifo atwetwe nkomo miro ben majoe mejo so miro na what say yes adumo ya nya ne tie se ne nkran so wonu matoto apunum na asem inukura bi wo mu anyina so ne say me pacha wasam no menti o mu miamia mu fidie no ye yesi ya nya ne tie se ne mo members nkran wo mu so toto so tomu na say ye no kura enyina so no ene say wada wo enyina so ne say yesika se ye je trese asem rate no am yesika na hwan se amre ya make say I depreciate yesika no arodu yakasa arodu adesika no hwan be 52% entine yesika na ho de no say ye hwe ye hu bibi de no na yesu ani yesu kire wa ni yesu atre aban a ohwe so ese etibiki ase mo se ka se sika na ho de kofom no ye ka ya che and so obia nim the extent of the problem no just say ye ni a ye danye jamu a esisi anu ni betimi akan asem enu nti ana ene ye de yamfidi ye de na de agufom ka tra ban say one story waka na emma ehu amane na omo meso yamfene yemhwe kwaya ebetimi solve problem ko ade ti ade seni na no sikaro kwa na koso na amanfo so edetri esie na SM rate no SCJ no na interest rate no so kwa na koso interest rate ya kwa kudu be 38%. na fe wo koya na so bai wo sika de kura no se ebusi abo na se ni na so atu ahim enu ti na ye kan ya sem sa bai sorry na on fe ya sem na ye on so go mai doctor na assembly say no kanya samoni mpanifo ni mwemba kona pata wo kasa ne de menti kura wo meri anso de ya de menti pa fidie na enya ya de ya fidie de ye bia bia doctor wugina ne ka ho me pa cha wote menka hello doctor ben akati yenko yanim won samfoforo mu ana ye kwa ahmano so na ye ne enua bema Eric Asare Murphy akodi enkomo abusua ne yatie efiri kronom bosie no enyade a emu odekora na kronom bosie ya yeka ho asem ewo afija ekwabre south mensin mu asante mantem hasei wo wura bi a wonya mfinhia no aduonum mienu edi ensa kan ye Peter Yeboa mensa na
yesusu sɛ nkɔfoɔ bi agye ne nkwa de afiri ne nsam asare wɔ na yɛntie sɛdeɛ abusuafoɔ no bi de nsɛm no to asare anim ansa na yɛne asare no ankasa di nkɔmmɔ ɛnura nwummerɛ ne wɔ fie ɔyɛ adwuma bi wɔ B5 ɔka B5 foɔ kaa nti ɛbɔɔ 8:30 to 9 mu hɔ nom na ɔbaeɛ ɔse sɛ ɛhɔ so ɔmu kuro so ɛhɔ nom bɛɛ 6 nti kaa na ɛba biara deɛ ɛba ɛbɛsi akyire nti ɔba sɛ ɔba aba bɛdidi na wakɔda kam ɛkora mekɔkɔfrɛ no sɛ nka wɔmmra ma mɛda efie ɔnim yɛ anyɛ adwene na meba nti nyinaa saa bae na mekɔ nti mekɔ no da so da kaa ni bomu saa 3 ansa no wɔ bie me na mse masa bɛsene nti ne yɛ akasa nti ɔno fa akwan baako so na mse mefa akwan baako ne ɛbɛhyia afi yɛ ba sɛ wɔka gyerɛ me sɛ wɔkɔ toilet na mse mewula adam mante ne nka biem yɛbɔ bɛɛ na onum na maame bi frɛ me sɛ wokuru kaa no yɛbie kaa no ɛda hɔ na mese wɔhyɛm wɔde da bi wɔnhyɛm na mefa me fon mafrɛ na 3 wɔmfa baa na ne metie me ne kaa na mekɔɔyɛ kuru da mogyam ya body naked na me sole ye hwehwe no wono saa za me panatale kula ahye no ansa kula no mate ma ni ba be mi kuna deja hwehwe saa me hu atale no na ne mi tie mi ka baby am to ye de me hu me ni de tem ya en so si bi so hu bibi ebiem onje na mi chese se ya no mu ko elodu no a na bi a woche na wa be fia wa cha na bi 5:30 de no wa be fie yesi lodu no ansa na wache ene wa bia wo lodu no bi kula wan kula 2 ansa na wa befie ni asem me metra kula ni ni adamfo me kula me oba sa me hu se me no obi gira no oba na me dwane na be wura no nso ni obi a me ne nam kula na sa me chia kula na woni me kon sa me penchia no obi ni asem de me susu pa sa be so obi dakam de timi agotwo na pie de fi sa me din kan ko ye na no da me bom mi boma sana wo bi me mi se bibi wom ya mfahwe no ane Natalia ya wulo no ho assistant ali nyina firi ho ya bibi bia de ne fu nyina wo Natalia de ni dika ne trans bibi ade ya wulo ne box nyina ya wulo akoto wagu na me ne kasai me ne wo ma kuruku ba kum ti kurufo no frɛ me busa me sɛ efi sɛ kɔ me ma me ye ne hunu wono na me de ma ba be da wo mu ase na me nsa so ade no wo ma me be da wo mu ase na me si wo beba ti kurufo no ka kyem sɛ me frɛ no na o mu ne nkasa ti me frɛ wo no me frɛ no ma wo no mu kasa ma chama na wo ne ka kyem sɛ me nsa si kuro no unya ka wo B5 no o ma ha so fi se kuro no afiri mu ma wo mu se bi ni ano no bia dia sɛ wo be Sompa 93.1 Ese bia wo wenti na America ne on person oni obi ani mansion oni obi ani asembia ande di mu fa ne ho no sane na kura me ne kasa medie se de nipa ti ne ka mu pa yetima twi na kunu de bibi wu ene de mesusu se bibi wu ti manda wuroma mo hwehwe mu man abusua etomre bi ya na ensam ha o ewia se ya ba no to de bi ya wodwene ho a onti ase mo amodi achi wo Facebook no so no ne asi ni nyina no ye de ato ho ebra a omko hu se amu no da ho da mogya mu ene sade ebi kwa mpo na wuni ko be na wuni no na uhunu sade nka wo pese uhunu fi se ye de ade ato so kakra se be ya mogya ne ntino obi a oni akukuduru de hwe mogya ne ade sa no a na wati mahu sade asam ne sitie ye live wo Facebook na Facebook YouTube no so eye adwuma asam ye nua be ma Murphy Asare ene kɔ ho ofa Murphy ma joy Kora mi joso na so mahu mani so ade pa o Murphy Kora enye sade wo kan na etwa se ni behwe na kobna ensem ni nyina ekiri no ye ni empotamofo bi edi nkomo empanyifo ka se bibie ni ho a ebesia bibi enka ho se ne na omame ni ya ba ne kunu me pacho ne yire e ka se oni obie ni asam no kobra mi so mehwehwe mu no adane kakra eprebi atwam mame e papa ya ye ka na asem ni mame wuye omokoye na yi bai na otwemienu enie ne ba odikan sebi waye bubuafo egu hono ma ono ontimi nkasa ne yira odikan afrimu ne yira otoso mienu ana ye ne di nkomo no na ensema efrechiri eba etrese yenu abema eja mensa oni ninu aba ko enya nkitawodie kakabia etwe na san kitawodie no ede nsem bebrebe ene baaye
Kobra audios any voices amenya. Murphy. Kobra. Nkitahodie no ye omo ahodo mienu ye wo mpaso nkitahodie ne ye wo animu ne ano nkitahodie wadaro ma de he nkitahodie ne ye ka ho asem se ye eye anobaba ye nkitahodie okay se mente me ho ase okay ewo oni onuaba bibi ntimi mu ne din entem na enam so ma onuaba no abobo enua bebrebe empo bebrebe ya onuaba no ene no ntokwa kumu no oka kire ne se obegu eniguasibu sebi onya watifo kwabra voice no emse mebo kakra e ma wuti enwumri na sen binti no yegusu hwehwemu na wi eno to ntan a entokwa ewo woni onuaba no entemu akiri no onuaba no fa ne nsem no efa foforo ema wode ntokwa foforo ne nuaba ma no akopem se empo o ma bi wo akiri no menti mu hasebi esa akoso enu ti ansa no onuaba no kase obemene wuo bi a sebi enipa entiase bepem se no yentimi nkase onuaba no ene ku no nanso audio any voice awodo a bewo ewo eyadanse die se onuaba no kansema hadwen bi se ewom se eja ma prosifo se ohwe mudie enu ti esanse papa ni wuo no eye ewu a etoso besi ensia akoso ewo sampotem wonti assemblyman ewo potem wo enemy din komo odi atuja se IGP ewo bambo bibo a ontumrika no famra ho fi se enche kra ena baba wa bia no no ye nurse ni be busumi kakra ni no ono so okum no sabria ye hwa sabria ye ho no ye kum aja mensa no ye kum nipa mienu ewo sabria ye kro no a Sompa 93.1 mensa kobran sam nani esuso na ye di akira yenya ya hwefo anase etifo kwa yewu bia no ye de bebrewom se say aprosifo abefa mu na firi ho ana wadawroma kobna bosen aprosifo na befa mu no odi edi akoto mock a woye mu hwehwemu na enu ati nso kra no fun bia na ye papa no dia akodi baabi enli aprosifo nsem eno so ente edi mu nsem ni na beba bonte ekro o se kro no de san bosi ana bosen ye fa ho konom bosie ewo konom Nisopa. Yo. Ofa mayena wase. Yenua be ma Eric Asare Murphy ane yetene nkan ye wiase. Abusua ye dane ye ho aba ye ba nsem no pia ka akira ye be soso de ama wo. Ye ofokwaku medase. One family clinic ho me call ya mama hu se. Ani da so ho mo bibia wo yare bia. Bia na wonya nhia wo jefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo nan ye sifam. Se ya wo ya. Wo wo sempane. Hyehyew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo ya ma osisi achia. Wo chi na ya wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se wo kuta poma. Na wonim se yade akwankwo etimi de yawo ye nipaduam bi wo nso a na baabia yawo no wo no enya ho kra na yade ne wo enti hyene nso se yawo ne ba mo otrimu nkoto aduro no ma ne ngin nsem ansa firi se wonnim yade kra edi saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hu nimde ya wo mbehwehwe hunu baabia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo mde abibidro nimde ene yaresa kwa yahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se eba ofi abehwew wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso no ba wo masam bonus moye adwuma juada kopem memneda anopa no watwe kopem nonu hwehwe omo kira kwan wo Kumasi patase omo ben Brotherman Sport wo Estate Junction ne so ha afei omo asimfosu twefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com One Family Clinic the pain expert One Family Clinic abusuani nyina ya resabia. Come back. I dream Sompa 93.1 Abusiafo na menimu dwumadi a eba wo kwa mu fiti dadwoada akopem ne yewada so wo Sompa 93.1 FM no ya pone dwumadi foforo kra wato ne din I want you back me hia wo bio bribia si ama adofo ne adofo ntamwate awafo a modom ho na so bibi nti mompamani mu ahwe eba wona wo maame anasa wo papa ntamwate ya wo pese mo sa kabo mu ana wo fomo dofo bi wonyanka wo besa ko ne nche bio I want you back and yet yai eda ye wada bia and
no 9 akopem no 9 animdifo besi nkonwa yebesiesie wasem ne yedie enso ato yie I want you back me hia wo bio brebia ni afra homan 0244 9641 I want you back me hia wo bio abusia era wase na yama wakwa aba yaba bekenka adwenkyere ya mode aba ne bi ede amawo na enwumaku a wafa adwenkyere no ho ka no eye Sompa Foundation ana efrawi we no eye Sompa akyede wose no kurani etomere bi ya na ha se ebra ye didie ye nombronya bre abusuafo ne namfonom ne adofo nyina hyesia no ya wodwene kama ye bibia kama na so so no ya wo kae kurafo mobrofo nyanka ewisia ne woni ya woni bie ne sayenti na Sompa yese boayen fa wo kakra no be kan ye de ho se bia mo na wo anwa entoma sika fam ade bia ye de che ya yeyie no wadawro ma fa be kan ye de ho na ye moa na ekunafo ewisia nyanka ene mobrofo ne woni a empo anim ne akire ebi ni ho na okoye konton kura nkoda gu onso a wo hwe wo mo no bronya yemfa sede enso mafro mu ba ene die kwa so wetimi aboye sika famu a emba no nie se sika no wo sende ana wo pia so de aba na edin no anyetala one media ana Blessed Foster me pato ya men sende why 0598 559 80702 0598 559 802 ena ebi nso a wo akiri ena wote yenka ebi a wontime mba ha na mom ebi kura wo mpo na woni sika na ebi a wobenya mo wobenya anwa ti tomatoes ni bibia de che bia wala wo mafre yen ya betu ka befa 0244 83 4838 0244 83 38 na wabo 38 biom me say sisu biom 0244 834838 na ya so I want you back jumadi a eba wakwemu ya wada bia no nan kosi no nsia to fe akwa ne mpanifo no trase udofo bi atekwa akire bibinti wo maame ene wo papa wo mpa oni ma hwekura bibinti wo so wo mpese wo bekofie kura ne nsam bi saa no wada roma broken heart achewa ye kansom sesia na ye de amount 0244 809641 0244 809641 na wajoso afia twenche ya modi apa no ebinie ye ko Facebook live no so na ya kenka twenche ya modi apa no bi na ye de amamo ye de nsraba aneka de na esase nsraba aneka ewo asama na bato mpasua no so aka DM beba na wodi aba na wo se no kure nyame anim nie sade enema esiko no emfa ho ne de obi beka entumi nsesa enema pa ya yehunu wasantemantema bra hesaksanse na nado danko akufuado eba ikumase hase no obia ntimi nka bibia na obia ntimi nsanwea engu saa aprobo na mampani ebonum ne de ya wodi aba eno no na Polos wo kasoa wodi aba na wo se American Town KK House wa na NDC de he NDC for wudi omachi a dum so ne ade bebre create lutan share course nyina no ade ebiem omuni bibia mo bre na twam apa ho sa do ne de ya wodi aba eno no na Sir John Bososo wodi aba yenko yanim kakra Sir John Bososo wodi aba na wo se okura nyamyanim ni wo fanti akwa south na nado dankwa akufuado okura nyamyanim ni ne nsam bi okeka ye pa de sound de dabi la anye kra sabi okeka ya no otre na opani 8 bra wo chika kra mame opani 8 ewo kasoa na wo se aban amampani na nado dankwa akufuado de anim no o ma ya de 1D 1F enema bebre na guso ya ekoso Abbas Zakari waso mo nkoso a mo kaja ne bom se ya na ba bia wu ede amamo teacher kuyo tepa anyine soso wodi apa na wo so mampani his excellency na nado dankwa akufu ato ebra wo baaye no he wo kan se mi ate Ghana fo enye se bi obafa na hogoro so oba ye no ne se nam no ya wini nyina
ama na kanka sɛ dum so nie kyɛ sɛ ɛyɛ nkakra mpo koraa no wokɔ wura mu sɛ ya ɛda kunkunu fa yɛ si hɔ no yɛda kopɛ ɛna ɛdi si yɛ yɛnya ntobo ase wɔ dɔ ne ntease ma papa no na papa no bɛyɛ adwuma no wɔyibɔ boaten ɛwɔ nɛre bɛhi wodi aba na ɔsɛ ɛnima mu ɔden deɛ ahan wokyito mu na ɛso so sɛ yɛka sɛ yɛka paa ndc nya ama nyoku asa aban wɔ efiri so a ɛwɔ sɛ yɛde ɔmo ba ɛyɛ tietietie ne deɛ yɛ a wɔde aba ɛno sama aba benya wodi aba ɛna ɔsɛ sɔfo kurom yɛnkɔ anim na Filipo atimatim wodi aba ɛna ɔsɛ NPP ɛne NDC deɛ the value is the same NPP ne NDC ɔmo nyinaa yɛ pɛ ho mmeɛnwene yɛ ho papa biya yɛ da ni baabi ɔmo nyinaa yɛ pɛ a bɔhyɛ ba amnesty god so zongo patriotic voices so de aba na ɔsɛ Ghana for deɛ hwɛ ɛnya deɛ sɛ yɛtɔ yɛ color TV na kɔtɔ black and white biya o NDC tua kai nya abusuanya fancy Heli Salasin so deɛ bae ɛne deɛ keka ho Francis ɛwɔ kasoa wo de bae ɛna afɛ so amisco wo deɛ bae ɛno akyi Derek ayite bae na nkaibɔtɛw na yɛnsɔre so abusua wei yɛ nkaibɔ adɔfoɔ bi ahyerɛ adɔfoɔ ne yɛde brɛ mu ɔse 38 memorial and thanksgiving Corporal Carlos Ali Dugiwa JJ Rodins abrɛ so na abusua deɛ si wɔ sɛ October ne deɛ ɛtɔ so aduonu mmienu ɛne na aduonu mmiɛnsa ɔbɛkata n'akyi koraa ɛwɔ